Nehemia ti mmienu. Na ɔhene Artasasta afe a ɛtɔ so 20, bosome Nisan a ɛte sɛ Oforisuo mu, na nsa si n'anim, na memaa nsa no so mede memaa ɔhene no. Nso na menyɛɛ m'anim mmɔbɔmmɔbɔ da. Na ɔhene ka kyerɛɛ me sɛ. Ɛfiri deɛn so na w'anim ayɛ mmɔbɔmmɔbɔ sɛɛ, na wonyareɛ nso? Yei nyɛ hwee sɛ akoma mu awerɛhoɔ. Na misuroo pii pa ara, na mesee ɔhene no sɛ, Ɔhene nkwa so kosi daa! Ɛdeɛn nti na m'anim renyɛ mmɔbɔmmɔbɔ, sɛ kuro a m'agyanom adamena wɔ mu no ayɛ akurofo, na wɔde ogya ahye n'apono no? Na ɔhene no ka kyerɛɛ me sɛ. Na ɛdeɛn na worehwehwɛ yi? Ɛnna mebɔɔ ɔsoro Nyankopɔn mpaeɛ, na mesee ɔhene no sɛ, Sɛ ɛyɛ ɔhene ani so, na sɛ w'akoa anya w'anim adom a, anka woasoma me Yuda ama makɔ m'agyanom adamena kuro no mu makɔkyekyere bio. Na ɔhene ne ɔhemmaa a ɔte ne nkyɛn ka kyerɛɛ me sɛ. Wo korɔ no bɛkyɛre akɔsi da bɛn? Na da bɛn na wobɛsane aba? Na ɛyɛɛ yie ɔhene no ani so sɛ ɔbɛgya me kwan, na mehyɛɛ no da, na mesee ɔhene no sɛ, Sɛ ɛyɛ ɔhene ani so a, ma wɔmma me nwoma, na memfa menkɔma asuogya amradofoɔ no, sɛ wɔnnya me kwan nkɔsi sɛ mɛduru Yuda. Ne nwoma nso a mede bɛkɔ akɔma ɔhene kwaehwɛfoɔ Asaf, sɛ ɔmma me nnua a mede bɛyɛ aban a ɛwɔ efie no ho apono no mpuna, ne kuro no fasuo no deɛ, ne efie a merekɔ mu no deɛ no. Na me Nyankopɔn ayamye nsa a ɛwɔ me soɔ no nti, ɔhene no maa me, na meduruu asuogya amradofoɔ no nkyɛn. Na mede ɔhene nwoma no memaa wɔn. Nso na ɔhene asoma dɔm asafohene bi ne apɔnkɔsotefoɔ aka me ho. Na Horonini Sanbalat ne Tobia akoa Amonni bi teeɛ no, ɛyɛɛ wɔn ya kɛse sɛ onipa bi aba rebɛhwehwɛ yiedie ama Israelfoɔ. Na mebaa Yerusalem, na midii hɔ nnansa. Na mesɔree anadwo, me ne mmarima kakraa bi a wɔka me ho. Nso na menkaa deɛ Onyankopɔn de ahyɛ m'akoma mu sɛ menyɛ memma Yerusalem no menkyerɛɛ onipa biara. Na aboa biara nso nka me ho sɛ aboa a mete ne soɔ no. Na mefaa Bonhwa Pono no mu mefirii adi anadwo mefaa ntweaseɛ nsuo aniwa no anim mekɔɔ Sumina Pono ano. Na mehwɛɛ Yerusalem afasuo a abubuo ne n'apono a wɔde ogya ahyeɛ no. Na mesene mekɔɔ nsuo aniwa pono no ano ne ɔhene tareɛ ho, nanso na m'aboa a ɔwɔ m'aseɛ no nnya baabiara mfa. Ɛnna anadwo no, meforoo subonhwa no mekɔhwɛɛ ɔfasuo no, na mesane mefaa bonhwa pono no mu mebaa bio. Na mmapɔmma no nnim deɛ mekɔeɛ ne deɛ meyɔeɛ. Na Yudafoɔ ne asɔfoɔ ne mmakoma ne mmapɔmma ne nkaeɛ a wɔyɔ adwuma no, na mennya menka menkyerɛɛ wɔn de abɛduru sɛsɛɛ. Ɛnna mesee wɔn sɛ, Mo ara mohunu amane a yɛwɔ mu, sɛ Yerusalem ayɛ akurɔfo, na ɛho apono nso, wɔde ogya ahye. Mommra ma yɛnto Yerusalem afasuo no, na yɛanyɛ ahohora bio. Na mekaa wɔn me Nyankopɔn nsa a ɛyɛ wɔ me soɔ ne ɔhene asɛm a ɔka kyerɛɛ me no. Ɛnna wɔse. Momma yɛnsɔre na yensi. Na wɔhyehyɛɛ wɔn abasam den maa adwuma pa no. Na Horonini Sanbalat ne Tobia akoa Amonni no ne Arabni Gesem teeɛ no, wɔdii yɛn ho fɛw, na wɔbuu yɛn animtia kaa sɛ. Asɛm bɛn na moredie yi? Ɔhene anim atua na moreteɛ yi? Na metuaa wɔn ano mesee wɔn sɛ, Ɔsoro Nyankopɔn no, ɔno na ɔbɛma no asi yɛn yie, na yɛn deɛ, yɛyɛ ne nkoa, yɛbɛsɔre asi, na mo deɛ, munni kyɛfa ne tenenee ne nkaeɛ biara wɔ Yerusalem.